M'afotu a mewɔ wɔ saa asɛm yi ho ne sɛ, ɔhene yi yɛ daadaafoɔ. Nsɛm pii, mmerɛ pii na nnipa bebree tumi daadaa nnipa wɔ kwan bi so. Asɛm baako koraa a papa no a na ɔforo dua no kaeɛ ne sɛ, Ɔkyerɛ me mantu nana sɛ, sɛ ɔyɛ ananse a, me nso so meyɛ dikuma. Wonim sɛnea Kwaku Ananse tumi yɛ ne nneɛma? Sɛ ɔboaboa wiase mpo nyinaa nyansa sɛ ɔde kɔsɛn dua so, na sɛ ɛnyɛ saa, ne ba Ntikuma na ɛbɛkyerɛ ne nyansa ma ɔdaa ne nyansa nyinaa de hwee fam. Yɛn mu bebree tumi hyɛ bɔ, ɛduru sɛ yɛbɛtua saa bɔhyɛ no a, na afei yɛkekakeka nsɛnsɛm bebree. Obi tumi hyɛ obi bɔ sɛ, Mɛma wo sika no de adi dwa. Ɛduru sɛ ɔba bɛgye a, na ayɛ asɛm. Ebi tumi hyɛ bɔ sɛ, O, mɛboa wo wɔ sukuu yi a worekɔ yi mu. Onya kɔwura mu a, na ayɛ asɛm. Na deɛ ɛha adwene kɛseɛ paa a ɛha ne Akristofoɔ. Akristofoɔ tumi hyɛ bɔ akɛseɛ, tumi hyɛ Onyankopɔn bɔ. Bosome so na boa me a, mɛyɛ osei. Sɛ afe so na Nyankopɔn dom me ma ɛɛ yadeɛ bi anka me na m'adwuma yi kɔ so a, mehyɛ bɔ sɛ mɛyɛ sei. Ɛduru hɔ a wɔkɔtua bɔhyɛ no, na ayere paa. Sɛ Nyankopɔn ba na wo sɛ ɔbaa bɛgye no bɔhyɛ ahodoɔ a, nka ɛbɛka nnipa pii. Saa asɛm ha hia me paa sɛ bɔhyɛ ahoroɔ a yɛhyehyɛhyehyɛ nkurɔfoɔ no, yɛnhwɛ na yɛnni so. Ɔhene yi faa kwan bi so daadaa nnipa. Ɛwɔ mu sɛ ɔpanin no a ne nsa kaa no ba wareɛ no, na anka ɔmpɛ. Na anka ɔpɛ kwan bi so ayi no afiri hɔ, nanso ɔpɛ pa no ani daa hɔ. Enti nkɔntɔmmoa a anka ɔretwa afa n'akyi kɔ no, anyɛ yie. Awieeɛ no, na ɛwɔ sɛ ɔde ne babaa no ma no ware. Mo ani nna hɔ. Mo ani nna hɔ. Mo ani nna hɔ na nsɛm amfa w'ase wɔ wiase yi mu, wɔ abrabɔ mu, wɔ biribi a woyɛ mu. M'afotuo ni o. Dwene ho, ne tie, ne fa bɔ wo bra, na mmoa wo wɔ w'abrabɔ mu. Meda wo ase pii. Makra mo.